ehia francho kroma francho blonko na bia ema masase asase na odema me no o ka kire me say 40 by 100 ekwa da ni mantimi si an keska m kran ka me inflow ti mama ma kwa ho bibli nti me si da na te o me buru be 10 years gwanti be 2 years mi na uma bi bae on ba na mo ka kire say ba bia me te no opipa de na me so no opipa na o se ye wen na me so oni mi nchen ni wa na o ho bat me ni mo da ni mo na do opipa akọ kire wo nti omo ye se sa na te de omo do omo ko na me hwa de na mo twe me hye susu ye se ba bia me te ni nyina da no me dan ne ba ni nyina ye omo de ana me so me so de eden asase ma me fa no kwa se ba mi me nyina du me yakra de so me nya akra se sasa da ho na ma betwa blog se mi si dan to omo ko na me ko na na dua ho no ko na bo na ma no se ha na se asase ni dia ana osuma na akola ba ko na ko mame okay osuma na akola ba ko ana one me ba na obehwa asase nti ade echi an pa ana o flame se na se memla me ba me mfa me pipa bibia mla no ka je se omo asa omo ba ho na ba na ho nti me ba me nyeka se pipa na mde man me ntwa me sa adwuma ade akoback na mba na tia ho na so sa na ho na akola ba ko omi atena kroma atuma atena frantu be kasa aha nti me ko ho no se na ho na se asase ne dia sase we na ye obi dia na ha na dia asase no me nko fred ko kire masase no ho na kasa ohe na dua na di kan ko yi na sutire na wo sise na kire di wo sisa ko kire wo se nko fa di ko kire masase ne mla na ko fra guy ne bae e friend ba no se na wa na asase ko ase me obi a me mfa ne mla me de ne ba nso ama obitu aka wi wo sida ne blue na me pa cho paper ne nya ne nsa ne hyase ne nsa paper no wa hakula jo na ja you ese sanity dia o da me nko obedi ho dwuma to no anka sanso tu car bai o tu car ba no aso kan say e dia ha na me ko fa na se kan say sela no on do ntumi nye ho bibia na emo me pa on on tan asase bia ma me na me pa me ne omo a asase ne ye omo dia na nko ka ana sanso a me nko na na dua ho na me se me ka je se me sere na se se na edi me ni ba bia me tu akọ no so okay me nko me du afrancho a me nko jaase ho na jaase mfle no na me ba na jaase fle no jaase hine fle no e se on traso pasas ne bia ma na jaase yes wati ndi okọ pasas ya okọ pasas ma me nsu ya no nso ka se nni nyam odi nka ma me bi ayesi dan na nsu ho ayentimi ntena ho ndi nsu no de ho de ntimi nje na me je kwa miniska me di kusi dan ne sisi na me pese me hu se asase a wo se yenyima no wo de asase ne ma wa me yesi wo dan na ma wana sesen anu de ono ankasa kula no won jintum so de asase bia ma me di nipa me ma me kula de ngo ya apam no kula free o se me ye kula sa bo me dua because me bu na na so be bo dua na dua jo o se me gu na ni ma se me bo me dua because on fa asase bia ma na me se na se bi kuro mu an mo bi asase e dan su an kula no bi si a obi timi hu bebo ama na ma akostop no e se e na me mete kwa ho say street ngun da na de bia de ka atwa mo antu on fa that one kwanti me ka ho bibia ankyere me mitie ho next day de akusi ni nyina no say on so nyemi on kan ba bia kron fa ase ma me ebusuafo ya sempa kwa bina bremo Abraham egbem bi na ensase a eda kwa ho no se unya bi na ate ho a akoya amane fi se kuro no emu epaja na ebo eba ho ti se wanye obi a 7 preduasa umu odu a wan hwe a na yadane wo nkwanta ebi na ya ato yenuen se de ka no obi a wasi edan wa asase so atena so be mfie du na se 7 preduasa mpanimfo a mo kurom sebe senka owiampo na esi so a kaya de ne anko obi betwe aben no na wabusa no se abrante e hwan na de asase ma awo na watimi akirim na se ebi ade ode ma no no nsem fata se ode ma no a nananom atu ho na mo se ye beje afiri ne nsem ana se obeye ho amamre wo ho na ne nsaka nanso we ni de koso de asie no mesusu se awia nhyeda emum se ebi a wasi dan atena be mfie du na afei de me hunu no se be bi asase ne wo no ebo aba ho
ti se bonya ba ho na wan hwe yi a se ekopie wo hin kese bi anim ema wo kire se krata na ekura no se bi bru wo de toto ho a wona esusu sese asase no wo mo no obudi kan je asase no isanse wo hin ase bi bru ko ekura ansana na naduane ba no ene dane asase no ma saa nkofuko ne esusu se wo mo no na se ni ti atwa mo na di kan wa asase no so enu achi ansana papa nso ne nsa eka na me pesa me hu se yeto asase mo obi a eye himan he ya santase nkwayewra chiame na nkwantanan kesi bi ba hasa ana asem na emu odin pa ye twi bia ana asase asabi ma me no watiti ne movrim ato asase no a wo yeso adwuma wotia ne na echi kakra okoba ya na kromani ase atwa asase no efa ato ama obi ye beka na nanso eba ye no na eja wo siesie ne krom rezoning ekoso ema ye capture ma me na asase na as half plot ena de da ho nse ye capture asase no so se ye half plot eti ye kwa ni mu no na nanso jo me wo fa me bedi na de se bi bro se bi nya do na ni bibia wo tworo nti mo ma me break akra na me nkọ me nkratem be na wotwe na wotwe mienu ntem ye kwa ye wrade kire ye book no nso obi de kire obi nkire se ye book a anyini pa na se ye ma me no allocation paper na ekura no reflect wo ene wo fa wo kwa ekura wa bedi na ade no ni book okay sa allocation number no ewo ho a ye wrei nyami enhira no na nkwantanan a waye saa krata no e de ama maame no me kesi enwia yi de so sebie bru se no wo fo bedi na de ne ton asase ne kane se de sesei omo kam ya ti ase na records bi eni wo se saa asase ne ya ton ti sebie bru eni si esanda ne ma obi ana wo bas abna sa no wa kan ko ne ye nkan ko sabre bibia possible se me ka se bibia possible a min doubt abusua foforo na aba na o mu kire se wo mu ne di kan eto ye no min doubt se wo mu krata no enye genuine ba de me kan se bibia possible it is said wo kan senka nana no asebe wakọ akura no wo record bi wo ho a kire se o asase we date we ne eto no date we ne eto no adidi adanse trodo me ya bi hunu dia ye bagi atum eno na me ka se ye ko himan ye wura nkwantanan abc ye otimi ye ma ye hu se ne wo fa obedi na ade ne se biebru na o man nkrata asem hu hia na wo di bibia toto na kwa mu otimi ko yiye ma ye hu se allocation paper na ekuta ye ma me no the same number ni edinkro na ewo ne wo fa ne book enti we ni ye benya ne saa na eno na me bi sei ya asem busa se ye nya ne saa de a se abusua no asebe mpradu asase se wo maba no emfie du achi asa blantie ye sidan wo ho ayi no enti no mu honam nipa bia ni krom ho allocation paper no kran pokran so wogi a ma men kan se minchiro wogi a emfie mienu ntem no wanye bibi kura wo so a wanye ne wotu mi so san fa na asase o obi atena so mfie du enti ga wadi fie se kura ne sidan no no wie ye okotena asusu mfie du ni enti me de ene ne ye hu a wabeto wo la fa ho ana ade a sesenka nana no gina ne na so ka ne se mpo moje ya mfie se wo gya ya to ho na ya abontena sa ase de eti meje mane ye wo bia ya mana sa ase de ne nko mo ba ne pa sa ase mo bo foforo de ma wo mu ko se matena ho am obi mo ma ye ho adwuma ma ya ye ho krata de am obi di a esese nana nim se krata o mo de ba ye genuine we efie no wo de kọ ayikura anya de aye bebuo enti no ye besere nana se onya abotre na wonhwe se yie ebetu yie fisa asese no ensase ho nsem no ya ha adwene dodo nanso wo ye niema yie na se bi odi bibia atutu yie a nya de obi abeka won nsase ho nsem bebre ti ye besere nana no se obi kwa fa krata date wo so de 7 producer ye nyina ye ya krachefo ye sa 7 kakra ye ko ye no timi kire se bibia timisi na se waje asase ato ho baburu mfie du ko mfie aduo no
obi asite so na wa mebɔ ho wa enne na wo bɛka de a wo bokrata no nananom hwehwɛ mu yie na yɛgye tum bebre a enye yi abra no kra na champion bre yo obapa me dase ewi ase na meka se otimfo otimi wa ya na owro ka wa fa wa bati so oti ase me nua asisi sem ana se bie bu se bie son na nano epese oyi na ni asi akwa na edi sisi no ewi ase na ye wo no ye wo bibia wo ne bere se de o senkafo ose no o se bibia wo ne mere asase se wo je mfie mienu se de maame do fi wodi ka kan ye no mfie mienu wantimi en develop a wo hene timi gina de afiri wo nsem na o sa koma ba bi foforo sebie bu sebie so nipa ya besi asa obesi dan e wa asase ne so mfie du eni a wote so ya wo wo hene asabe wo ba foforo no wo na sebie bu sebie so wo ye nkrata na ade ama no ya wote so ene na be ka je se obi firi ba bia ba se wo na wo wu ye na ye nkrata ade ma no na we di asase mu he fa na ye ka no wo hene na wo wo hene no kwa wo ba wa mo dawuro se obi a wote wo na asase su bia na wote wa asase su bia fa nkrata amra ni san go for na anti se asase no eda ho no ma omo nkrata a wo to mo de be kire wo no mo adi fa na me kire wo dia na se wo daniel asase na mo obi a ena wo sa ko daniel asuakwa wo ko daniel atenje asuakwa wo daniel asuakwa enye edi wo hine ne se so wan hwe ye no wan ka bia ma papa yi a na so ko di wo mo se na nan krofo na kire a na ne ho ya bo nwai ne ho ya bo nwai e se be bu se bia so wo hine wo tinta so ntufo mfa ka te mansa mfa de bi da edi be nie edi amutu sem no wona nanu se pa so wo kotwa asase ne ma no wa ma ya to ye nsa afre no wa je atum sa wo na wo mi aka kire se wo men ko wo kire ho no ma won fa wo ntu aka kire se won fa wo mo obi no wo de wa mo obi a na no ta ko dada wo ko da wa no e se wo kura wo ye coward wo ye hufuo wo ye hufuo wo ya bo nwai e di se bi ebu se bi so ma me du fie me de mu sa brantie asisie bi ana o mbeso mu sisi no ana sa nkrofo na o mu sa asase ne o mu dia o mu to fence wo no ala wo mu ala o mu mu nsi e to fence wo bia ya to awie o mu to so bubu no wo de oni anwod bubu du pia tugu ona wo basa soso pia ko pia tugu efia wo afa o kita location pa ya beto pia tugu ade bi anyira yin ntwa wo ye ko damage ni e mafro ko to bia na bia nanka ko pia tugu timu na wote wa ta abasa yi say wa to friend to afa wo fi a wote wo na wo bete wo fi du no wo asase ne kana eya na emre bi wa ha ebi no munya hu yo ade ne won wa ye hwe ha ma nipa na sie 10 good years ni o kita ne paper ho no mo de cement be gu ye o ye de o mo be si o mo de no ankasa me ho no mo de chese o mo be wo na so o mo claim part of the o mo to o mo me video nyina wo ha no da bi ka se bi o mo potru bi wo da wo nte o no mbo hie ana mo to fa bi wo de na se plot mi nyina o mo de ya ani ya to ama se we show o mo twa bi o mo twa o mo de 20 feet ama me sa na mo pa se plot nyina bi am ti nyina yo mo de ya e se 20 feet ana ha to mo de 20 feet pe na abedim abedi wo die ni ya anu so na me si dan si so to de fit na dan nyina ko mo di na de aka ne de aka no so obo si se ho no so sa ye kwan edi na wo hene na enya amane wo hene no wo na wan go hwede wan pe Sofia ene Sofia dan kwa asase ne so no wan kwa go hwede bi a e wo se nka wo ti wo dan sie ana wasie kwa mu kura no a wo hene na am wo nya amane ndi wo hene ne wo bo nwai mabra asembu wo me mu animu ne nka ne prempre wo hene no sabe ebu sabe so wo na ade asase amame wo na ko chem ba bi am Sofia emfa me nkoto ade be du na ne ko na nkoto kwa mu a na sa kire na asem bi ba na sa ma m kosi da kosi kwa mu a ho na ma m kosi da si kwa ni mu anya wo hene na emu ya ya be sere na ya asem wo mo kaka ka na duru me bi wo ho na nanom ya mo duru bi a wo ye ni ehuni te me ka se ye hwe ye wura sua no se de Paul kan ya no se ye hwe mi se me hwe Kristo sua no sa na mo tumo ye na mu sua no sa ne ye wura anya sa adai edi ani woto wa sa fe ye nsuo hu na afi ye nsuo e bedua koko na ke nya nkoto ho ne nwa ajeje na ye no e wona sa dwudwa sa to na nsuo sa yi fa manfo adai ene ne ngo si dansi premo e ene e fe ne se apo na da ho no ko si dansi mu ko dwudwa to abana asisi sem no mu sisi abrante yi abrafo esrewa mo me ye hwene nka bi ma no o nyamwa mate wakasa dia ma mentwa me ho sema me bape na yato aso